I wish for me sounds more cover beam ba Emadek TV so yeah. If I just send the be a music canon ne and your first time I patron was subscribe am. I know I share now I like it. No di ho dance at you so omra meka Emadek abusan ko na hard or bad dia update bi e koso bi an sabeka. Yes, update bi an na e koso 10 times ni na. Yes, in sabeka. I wish for nsɛm kɔ so wiase baba nsɛm so kɔ so Ghana issues so ha yes ha nkwa so na ebe ma waso ate saa nsɛm na ɛkɔ so tena ya so adusua tena ya nanomom aye director general no oda Ghana Education Service ano Professor Opoku Amankwa empinifo gi ne debre edifiri ne sem na se na empinifo aka ne ntetu a aye na ente ene fifiriti ne ho akohia so opa director general foforo na Ghana Education Service obeda no ne no ena empinifo pa Dr. Eric Nkansa so ombe director general foforo a obeda Ghana Education Service ano na free sem empinifo bo opanyini di no ena teacher fo nka mu kododo na no etu abanso tosuko ye oye kyerɛkyerɛ mu se opanyini na o ma pa no Dr. Eric Nkansa oye banker so hu eba duhwamu nsem a opanyini on se da nemu bebri nemom se pe obi a eba duhwamu nsem a owo mu na wote adusua se anase mpo no wa kyekire ni pen no ene wo ha wa kyekire fokum no sa nipa no obitima te wona se ye chen se ye de banker beba be Director General Ghana Education Service na empinfo ti abasin to zukọ kwa nemom kwame aban we na adwe se no obeye ne no na obeye se sana enye da no Dr. Eric Nkansa menemo kasei oda so Director General da Ghana Education Service ano na nanum hono mo na akyerɛkyerɛ fo nka bomuko NAGRAT wo pa 2023 Ghana Teacher Prize Awards wo ɛho entoma na no na president wo da na teko no ano owura Angel Kabuno wo de na nimo nyam kwa kopie mu ɛwɔ ase bi ne kasa emre na wo kyerɛ mu sɛ Dr. Eric Nkansa mpinfo agina to mo sɛ Director General no o maka bia na so mpinfo yɛ o madwen sɛ sesa na no mo sesa na o madi atum na emu wo mudi we yɛ kokɔbɔ da ma mpinfo sɛ we anya ne dikan ɛna we nso anya ne twato enya de wo bɛte na o mu apene so sɛ obi bia woni madusuamu maache wonye kyerɛkyerɛ ni pen na kyerɛkyerɛfo mo ha no wonte asra mo bɛ paw no so mba mbɛda kyerɛkyerɛfo ana sɛ Ghana adusua ho nsɛm no ma mɛda no o kyerɛm sɛ ensi bie mu da owura Angel Kabunu kyerɛm sɛ wono no ɛba adusuamu nsɛm a wabi wo mu yipa na sɛ wɔkyena bi no opanyini bi kɔ hospital na ba bɛte so wono Angel Kabunu no ne to hɔ no mo asɛ medical doctor wo ba bɛhwɛ wa bra woni nimdie bia ɛwɔ doctor adwuma mu a wo nipa wo ba no sɛn na wadwene bɛyɛ wo saa pepepe na adusua so de neteɛ enti wo srɛ mpanifoɔ sɛ Dr. Eric Nkansa wo yɛ banker na so ne ya pa no sɛ Director General Ghana Education Service no we enye ne dikan we nso enye ne twato anya da wo bɛso so da ɛwɔ ma Ghana mu biem abuzafo hana medium besi ya hana medium besi e wa cho so na da bia me kan na your first time I wo hwe Emadek TV ya wa subscribe my why I want like it yes na wa share no what di ho nkomo acho bi so omra meka ye ho no ba update bi ya nsa beka yes nyema bi e koso bi ya nsa beka ya nsa beka bi bi ya e fa cho asemi e ba o comment ni sen dia na wo so kan fa ho yes dia na wo kan fa story we ya me de ba ye ho asema person kan fa ba cho no leave wo comment section ho e dia amaye won so wadwenche no e be ma Emadek atumpon because ye ne mu nyina na ye adwuma no they are the BBN and only comments now. My so ya sent it. Now they so you can't change me from yes, I can't change. I had a medimusi because you say over subscribe. Now I share. Yes, now I like it. I wasn't sure the one dance here too. Say, oh, my making Emadek Macron.